a year that 2 years say maame akosia say obi anka lumba nhia no ase lumba no account enyum no a ebi anka o me lumba ye ne wawu na abusia pan wanya ho ti UTV na se bi amansan boje osu ni ade na se entwa yie ne de na obase kwa so yie mu a bra bonten na efa chop akese o maame akosia say wa esanse oblegu eya esi ni pa ya ade a osaye se woni na ya me se de bi maame akosia say wan fo de a okode ma that lumba na ebu ano e ba that lumba na di wan dance ne se bi oboju be be odi se abusia pan ni onyi maame akosia say wa ya mesrew men se de bi wada roma about funeral date won sensem on se abusia pan de o se 13 December e de ye ni because na oni bibi dey just say afato an ye hwa de aha eye na bi ka fato ase aha eye mensia roundabout ya ene cars ya free abuabo of the central mosque eba omo free airport roundabout ya de nyina ba omo twwa ya na wo hwe so bibi amasi me ho bibi a fato an ye hwa de yes abusia wo hwe that lumba funeral date abusia pan 13 December no ya mu de sia billboard kese pa na abusia esia sei billboard kese pa na abusia esia sa gbe ya ha o de yen hwa ase kakra that lumba billboard na bio na ya me won yen twa for ye man chairman sai ya omo che say Mr. Charles Kojofo that lumba ya 1964 2025 na year no yes na year no beba so was say Tuesday 10th March 2026 abusia for me chache obia mo bibia fa ba de ba by Grace TV so this actually happen akopa dom abusia for obia ehwo nyame de yankwa che yesa hia bi abusia ni na nim sem reka kranie de that lumba ehwo sensem na amansen na ye di mu nkomo na yesua de de fi mu na nsensem a be sa abusu mi ni abai de japa eye de oye ne yere say be the legal wife of that lumba the lady that lumba ya emra amamre any amani agi tu na ye nsensem we eko dan court che the Kumasi High Court ama na nu ya e ba metemofo e de atemo e ba betuja ya o che se odobroni afi ma me akosi asewa batampa wo mu na aye yere no that lumba yere no ya wu ya ti ekuna amamre ni amani e ban se but e bo ase adi komo afi se be the film ba eyie no hu sensem che se a whole lot wo mu e kan sem de fama me akosi asewa ho wo mu e kan se de fo odobroni ho update ene che se ye kakaka ye be cheche ya dwen e ya fan sem na bibia e bo na hyase kra na busia ye hyase ye sei ye na ye di one dance ye pa se enchai every court e di atimo ne ba no sabi we no busa na di ensem port na court e kan ya me adom kata beto dwa ya the official judgment and free court ba no ye be di mo ko tintempa ye hyase sei abusia kata ye twegu of yesu e che your ya some record in court any one more obejina court na oyi ensem no anontu hwe kata that's what say in the high court held in Kumasi in the Ashanti region before Her Ladyship Justice Dr. Dorinda Smith Arthur, High Court Judge on Friday, 28th day of November 2025. And the plaintiff, you know, just say no court. Mame akosia sewa fusu. Ya was Schwester, Emelindis, Wet 9, Bohem, Shetem, 53332 Germany. One year plaintiff for just no court. After one name, abusia pani ko fusu. That number abusia pani. One year first defendant sabi on so be court. After second defendant Priscilla Ofori Odobroni ono and second defendant and after Transition Funeral Homes aka Enterprise Funeral Services yeah one hachu Asori Junction Atomic Road and kind one so and a third defendant that's abusia uhwe nsem no a there was the first defendant yeah no abusia pe ono abusia pe ni ko fisu after there was a second defendant yeah yenu aba Odobroni and after what third defendant Transition Funeral Homes na what enkai na what dey say be that number mu no ye dey akokora na say dey akosie ti omo so omo e cancel no bia omo be gina court na ye to boss na cancel no mama akoso say wa area for e dey say record in court no omo say court they pray to the court say court enye ne bi mo omo na ye hwe dey omo dey record in court na fe atemu abi to dwa and the court eka na mama akoso say wa dey record in court what say or court to say the plaintiff filed a writ of summons out of the registry of this court on 2nd October 2025 against the defendants jointly and severally for the following minutes. Their court enye family kind say no mama akosia say wa say an order of this honorable court declaring that the plaintiff is the only surviving spouse of the late Charles Kojofo aka that no man say no mama akosia say wa court emu amano say wonu nko an that lumba yire ya oje na wachire
ɛno nti amama yɛ amane kwan so court emu ama ne saa sɛ ɔno nkwa na yɛyere that lumba yere yɛ a wɔgya no wɔakyire afei ɛtoa so bie mu a ɔse an order of this court declaring that it is only the plaintiff who has the right to perform the widowhood rights of the late Charles Kojo Fosu aka that lumba na ɛsɛ kata yɛ amama yɛ kwan sɛ wa ɛsɛ court sɛ court emu ama no na obi ante sɛ wɔn nko a ɛna ɛwɔ ɛho kwan amammerɛ ne amanneɛ mu sɛ ɔsɛ wɔyɛ kuna ɛwɔ that lumba ɛyi ase ɛsɛ wɔde kaka sɛ ɔno ɛna ɛyɛ that lumba ɛyere yɛ a waka akyire yɛ asɛ wɔwɔ ano asɛ wɔwɔ agya no ɛnso wɔ hɔnom afei ɛtɔ so bi wɔn sɛ yɛtɔ so mmiɛnsa wɔn sɛ a further order restraining the first defendant from ever dealing with the second defendant as a spouse of the deceased na ɛsɛ court ɛnhyɛ first defendant ne yɛ abusuapɛni Kofi Wusu ɛti court nhyɛ abusuapɛni Kofi Wusu sɛ ɛbɛyɛ a wɔn ne second defendant ɔdɔbroni ɛntu anamɔn ɛnyɛ dwumadie biara sɛ ɔdɔbroni ɛyɛ kuna anaasɛ ɔdɔbroni ɛyɛ yere ɛde ma that lumba nti court no ɛnhyɛ abusuapɛni Kofi Wusu kwan sɛ wɔbɛtu anamɔn biara bɛyɛ saa sɛ abusuapɛni yɛ a wɔn ne ɔdɔbroni yɛ ɔno nso yɛ yere that lumba yɛ ɔgya no wɔakyire ɛtu anamɔn no so ɔde ɔdan court no ɛna afei deɛ ɛtɔ so nan no ɛne sɛ abusua an order restraining the second defendant from carrying herself as the surviving spouse of the late Charles Kojo Fosu aka that lumba na sɛ na maame akosɛ sɛ wɔn ɛsɛ court ɛnhyɛ ɛyɛ ɔdɔbroni sɛ ɛma onyina baabi a ɛma ɔnkɔ baabi a ɛma ɔmoa ho baabi a sɛ ɔyɛ ɛyere ɛde ma ɛyɛ that lumba ɛnso ɛwɔ hɔnom ti na yɛ nsɛm a maame akosɛ sɛ wɔde kɔdan court ɛbɛn maame akosɛ sɛ wɔde nsɛm kɔdan court no ɛyɛ second defendant ɔdɔbroni wɔn nso ɔlɔyafoɔ ɛsɛ twɛ krataa ne bibaayɛ a wɔn nso ɛbɛyi nsɛm ano wɔn kanta yes wɔn nso ɛkanta ɛklami nsɛm no bi ti yɛn ti ɔbɔ asɔ sɛ the counsel for defendant one filed the 34 paragraph statement of defence ɛsɛ ɛbi apɛni Kofi Wusu ɛba sɛ ɛdina bɛ gyina court yi wɔn nso na ɔlɔyafoɔ ɛtwerɛ nsɛm mu yɛ akatafa bɛ sɛ aduasa ɛnan ɛna wɔn hwɛ de baayɛ ɛna afei second defendant ɔdɔbroni wɔn nso ɛtwerɛ ɛyɛ krataa ɛkyerɛkyerɛ nsɛm mu ɛma nsɛm kɔma mi akɔso asɛ waka yɛ no wɔn nso ɛbɛyi nsɛm ano ɛcounter asase sɛ wɔn bɛyi nsɛm ano ɛne nsɛm no ɛbɛpere yɛ deɛ ɛto ɛbɔ ase adeɛ nsɛm ɛna lawyers for ɔdɔbroni de bɛdan kɔɔ deɛ edi kan ɛne sɛ declaration that the plaintiff was not married to that lumba as of 26 July 2025 when he died ɛsɛ ɔdɔbroni lawyers nso antena se ɛtwerɛ bɛdan kɔɔ sɛ wɔn nso ɛkyerɛ sɛ court emu ama wɔn sɛ mpo koraa ɛbɛrɛ that lumba wu yɛ on the 26th of July 2025 no na maame akɔsi asɛwa ɔyɛ that lumba yɛ ɛno yɛ baako ɛna afei ɛtɔ so bi mu ɔsɛ declaration that the second defendant was validly married under customary law to that lumba in his lifetime ɛsɛ ɔmo sɛ alibɛda akɔ bi mu sɛ ɔmo kyerɛ mu akɔ ɔte aseɛ sɛ ɔdɔbroni that lumba ɔmo ware efie deɛ yɛ akanfoɔ yɛ amammerɛ ne amanneɛ efie awadeɛ yi bi ɛbɛrɛ that lumba ɛte ase ɛna afei ɔmo sɛ atɔ so bi mu ɔmo kyerɛ sɛ declaration that second defendant is the surviving spouse of that lumba na sɛ wɔn deɛ na wɔn nsa akɔ akyerɛ mu sɛ kóòtù emua ɛma wɔn nyinaa ɛnte aseɛ biem sɛ ɛyɛ yɛn nuaba ɔdɔbroni wɔn ɛne yere yɛ a that lumba egya no ɛwɔ akyire na sɛ maame ɛkɔ so asɛ wakɔ adi ɔnyɛ yere yɛ a that lumba egya no wɔ akyire ebom ɔdɔbroni lɔyɛ sɛ twɛrɛ de kɔda kɔɔt sɛ kóòtù emua ma wɔn sɛ wɔn ɔdɔbroni wɔn na yɛ ɛyere yɛ a sɛbi that lumba egya no ɛwɔ akyire ɛnso wɔn na afei ɛyɛ defendant three transition funeral home so ɛde wɔn nsɛm ɛbɛdan kɔɔt bɛkyerɛ sɛ kɔɔt bi ɛde abɔ wɔn bi ɛnte saa ɛne adeɛ na abusua saa nsɛm wɔn nyinaa ɛbɛduru ɛyɛ court wɔ anim maame akɔso asɛ wɔn asɛm ɔɔka ɔdɔbroni nsɛm ɔɔka ɛde ato dwa no ɛna court etietie nsɛm no wɔn mu ɛkɛka nsɛm bɔ mu a ɛna wɔkyerɛ sɛ wɔhwehwɛ adansi a obiara de aba ɛne nkrataa no biribiara yɛ a ɛbɛboa ɛna afei wɔtɔ ase deɛ ɛtɔ so say I have considered the entire evidence adduced by the plaintiff and the defendant, the exhibits and the written addresses filed by learned counsel for the plaintiffs and the defendants, and in the premise I refuse the plaintiffs that's what church and semu and sembia ɔma kwan ɛma ɛnyɛ adwuma deɛ ɔma kwan amana yɛ adwuma eti yɛnto yɛ bɔ ase na yɛnto in the result I hold that the plaintiff was customary married to the deceased Charles Kojo Fosu aka that lumba in 1991 in Ghana ɛsɛ maame akɔsi asɛwa amammerɛ mu na that lumba aware ɛwɔ afi apem ahankono ɛde ekono baako mu ɛwɔ Ghana ha se ɛno yɛ baako ti maame akɔsi asɛwa that lumba na ɔmo aware deɛ yɛfi awadeɛ ɛwɔ afi apem ahankono ɛde ekono baako mu ɛnso ɛwɔ Ghana ha afei yɛtɔ so mmienu the second defendant yɛ ɔdɔ broni nso ɔno nso that lumba na ɔmo aware
temuafoɔ no ano asɛm de bɛto dwa mekeka temuafoɔ kyerɛ sɛ ɛyɛ ɔdɔ buroni so na dumba na wɔn nso aware ɛwɔ afe mpem mmienu ɛne dum ɛwɔ Ghana ha nti ɔdɔ buroni na dumba wɔn nso ware efie deɛ amammerɛ deɛ customary marriage bi ɛwɔ Ghana ha in the year 2010 ɛna afei ɛtɔ so bi ma ɔse I declare that the plaintiff and the second defendant are the surviving spouses of the deceased Charles Kojo Fosu aka that dumba na sɛ wɔ kɛse so pi ama ati aseɛ sɛ saa deɛ a na ɛyɛ yɛ maame akɔso asɛwa yɛ ɔna yɛ plaintiff for the assembly in court no ɛne second defendant ɔdɔ buroni wɔn mo ɛna yɛ yire no mu adado no bagya wɔn wɔ akyire ɛnso ɛwɔ hɔnom afei consequential ɔdɛ sɛ na ebi bebiem na aka ɛna na saa deɛ a maame temu afɔ kyerɛ sɛ the corner family of Paakoso and Nsuta Ashanti represented by the head of the family Abusuapɛni Kofi Wusu the first defendant is hereby ordered to recognize the plaintiff Akoso Asewa Fosu and the second defendant Priscilla Ofori to perform the widowed rite during the burial and funeral of the late Charles Kojo Fosu aka that Lumba fourth witness and I'm saying almost say Mama Akoso Asewa ye wa no odo boru say wa no nyina ye fia wa de nti ɛne na ɛkɔ na abusua yɛ wɔ Paakoso ne Nsuta abusuapɛni a ɔda wɔ ano yɛkyerɛ sɛ ɔnhwɛ sɛ Maame Akoso Asewa ɛna afei ɛyɛ yɛ nuaba ɔdɔ buroni wɔn nyinaa bɛyɛ kuna ɛsiane sɛ wɔn nyinaa yɛrɛ no mu a yɛaware wɔn ababɛni amane kwan so ɛna afei wɔsa kyerɛ bibi mu sɛ there is no impediment in the way of the third defendant in allowing the corner family of Paakoso and Nsuta represented by the head of family Abusuapɛni Kofi Wusu access to the body of the late Charles Kojo Fosu aka that Lumba to perform his burial and funeral rite. Na say on say asase de Maame Akoso Asewa ese wo de kotu dia no kyerɛ sɛ that Lumba ɛyɛ ne kunu ya ɔma ware ɛwɔ Germany na German mra amamra ni amane agitum etukura court ensi ɛyɛ Abusuapɛni Kofi Wusu kwan sɛ ɛbɛya onya akonya ɛnkɔ that Lumba mu ho na ɔnkɔ nhye bia sɛ bia o ɔkɔ mu ko ne de no fia de akwa ebia na yɛ ko ne de aba ba yɛ yie ɛso court kyerɛ sɛ da bi biribiara ni wɔ yɛ bɛtumi asi Abusuapɛni Kofi Wusu kwan sɛ traditional funeral homes a wɔn na yɛ third defendant but yɛda Lumba mu kyɛ no wɔn ɛmma Abusuapɛni Kofi Wusu kwan ɛma no ɛmma ɛmma Lumba mu no na mo tuo bi a sɛ fata wɔn pɛ sɛ wɔn tu no wɔn ti ti deɛ court ɛbɔ saa nsɛm no ɛdi tu yɛ ɛsɛ kyerɛ sɛ Abusuapɛni Kofi Wusu ɛbɛtumi akɔ traditional funeral homes a Lumba mu no ɛwɔ no na afei ɔpɛ sɛ oyi ti hyɛ na mu no efiri wɔn pɔde kɔ baabi fɛ ɔpɛ sɛ yie no otu ɔnam bi fa ho a obetumi atu ɛnso ɔno kyerɛ sɛ I make no orders as to cost the krataa yi her leadership Dr. Dorinda Smith Arthur Justice for the High Court ɛna ne nsa hyɛ aseɛ yɛyɛ atemmuo official atemmuo yɛ ɛbɛto otwa ɛwɔ Kumasi High Court no council alɔyafoɔ yɛ a wɔn gyina mu William Kusi Esquire yɛ a wɔn gyina mu de Maame Akoso Asewa Ivan Sopon Adoma ka ne ho bi afei Henry Benjamin Arthur ɛka ne ho bi san so ɛna afei Dominic Kodwo Osei Esquire ɔno nso gyina mu hold the brief ɛde ma Fatih Ali Yala for the first defendant with Al Hassan Hudi Esquire wɔn gyina mu de ma ɛyɛ ɔdɔ buroni sabi Abusuapɛni Kofi Wusu first defendant no afei AK Osei Wusu Esquire with Kwesi Mensah Nyako Esquire wɔn gyina mu ɛde ɛma ɛyɛ second defendant yɛ Abusuapɛni Kofi Wusu ɛna afei Ebenezer Ejay Bediako Esquire with Edward Omane Esquire wɔn gyina mu ɛde ma third defendant ɛyɛ transition funeral homes ɛnso ɛwɔ hɔ nom a ɛnyɛ asɛmpeto akɔbusua etuwe ne kakra yɛ free court ɛba bɛtɔ odwa wɔn ne bibi yɛni nkɔmɔ kakra yɛni nkɔmɔ ɛbila nsɛm wo bɛtɔ odwa no ɛne adeɛ ɔkɔ ntentafie no so a ebinom ɛɛka nsɛm wo bi aduro bi a na nsɛm no kɔ ha adwen ɛde fa yɛ Maame Akoso Asewa ho ebinom ɛɛka nsɛm ebi kura kyerɛ sɛ akɔyɛ sɛ wura ne sa yɛ a wɔyɛ de akyerɛ yɛ Maame Akoso Asewa ɔbɛsua yɛnka no kɔ nkyerɛ ho yɛ deɛ ni yɛ ni hɔ bi but wɔn a ɔmo kyerɛ sɛ na ɔmo wɔ Germany ɛbɛ da Lumba kodu Germany ehu obie ɛkyerɛ mu wa Maame Akoso Asewa ɛde bu ada Lumba na ɛnya asɛmpeto akora ɛma of course da Lumba nyom no mu no akora ka ebi adanseɛ sɛ bi ama obi a refi Akoso Asewa na wabrɛ ne nyom bi a ɔka bia ɔka so Akoso Asewa sɛ kyerɛ ni ba ɔte ɔdɔ aseɛ na sɛ ansa na busua da Lumba nyom to wɔkɛ kasa nsɛm wɔ nyina menyi ne sɛ bia na ɛyɛ kwasa da Lumba enim enipa ene nneɔma a ene mmoa Maame Akoso Asewa aboa no ekyirɛ bia ne nyom ɔto a na ɔbɔ ne din wɔ mu na wada na se ene mpo to ne nyom baako ya ɔto yɛ enyim a ɔto a ɔkyerɛ sɛ sɛ bi enti sɛ ade ankyene a ɔto nyima ma ɔdɔ a ɔkyerɛ mu edi Maame Akoso Asewa ho adanseɛ sɛ ɔbaa bɛɛ kɔ na bɛte ase sɛ ne kunu bɛyɛ amansan bia kyerɛ sɛ ɔto nyom no de maa no edi ne ho adanseɛ kan sɛ bebree kyerɛ mu sɛ ne nyinaa akɔ kɔwie sɛ
we can never discredit yɛntumi emu maame akɔsi asɛwa ne nkoden ɛne mmoa yɛ a ɔde bɔ adadu ba ntia da na yɛn na ebedi ho adanseɛ sɛ nsɛm a yɛdeɛ ne yɛni hɔ bi but wɔn a na ɛwɔ Germany ɛne abusuafoɔ yɛ bɛn dadulumba ɛsɛ wɔn ka adanseɛ wɔn di sɛ maame akɔsi asɛwa ɔyɛ de bɔ dadulumba boayɛ ɛma dadulumba ɛnyɛmtoɔ ɛtumi ɛkɔ n'anim abɛdu baabi adu yɛ a na ɛbɛyɛ bɔn wase wɔn bɛsɔrɔ ɛtena baabi na wabu maame akɔsi asɛwa ne ntia ɛsan sɛ wɔbɛka yɛn nsɛm wɔ ba yɛ ne yɛ maame bi kasa yɛ ɔkyerɛ sɛ saa abiri mpo akɔntuo mu na maame akɔsi asɛwa na ɔfɔ kwasi dɛbi dɛbi ɛne ne ntena bɛ obi a ne nsɛm wɔ bi ɛne ne ntena na ɔkɔsi asɛwa sɛ dɛbi mi ntie de ayɔnkofoɔ bɛka me ama bɔ abasoɔ na ma gyina kɔdwe foso akyi ama na nyɔmtoɔ asi yie na nyɔmtoɔ akɔ yie nyɔmtoɔ akɔ di yie yɛ mpo ɛyi na sɛ maame akɔsi asɛwa de nipa yɛn ne kra nyinaa asi hɔ bɔ afɔdeɛ ɛyɛ deɛ ɔbɛyɛ bi ade bɔ adadumba ɛma adadumba nyɔmtoɔ asi bi abusua ɔboafoɔ ɛna o ewiase a ɛwɔ mu ɔboafoɔ ɛna paa sɛ bi nipa bi nya aboafoɔ wɔ abɛabɔ n'ahyase a ebi ankodu akyire wode yɛto yɛn nikwa de hwɛ yɛn kuro mu yɛn mpata mu yɛn mmɔnten so abusua obi wɔ hɔ a ebi abrabɔ ahyase no na onim biribi yɛ paa obi wɔ bi a na nka onim adeɛ paa wɔ sukuu mu na sɛ wɔnam sɛ wɔanya aboafoɔ ama wɔantaa n'akyi ama wɔankodu akyire nti sɛbi o ne nwoma sua no nyinaa yɛ kwa ɛyɛ ɔdaeɛ yɛ ankosi hwee obi wɔ hɔ bi a na nka onim bɔɔlo bɔ paa ɛwɔ yɛn mpata mu ɛberɛ a yɛsusu ayɛ a yɛba nanso ɛnam sɛ wɔanya aboafoɔ bi a ama na wɔn amasoɔ ɛnyina n'akyi ɛni nsia nka ntam sɛ nsuo mu awia mu mɛta wɔ akyi mɛboa wo ama wɔ security sɛbi nipa korɔ ne bɔɔl bɔ na nkodu baabi a adwomtoɔ koraa yɛka ho asɛm yi sɛbi yìí sɛ bi asa abɛdɛ duma kwan anim yi to bi a onipa mpempem bebree wɔn nso yɛ adeɛ ɛdɛ bi wɔn anya aboafoɔ ama wɔn ɛnyina wɔn akyi sɛdeɛ maame akɔsi asɛwa egyina dadulumba akyi na ɔbɔ abɔsɔ so ɔbɛtena n'akyi ama na abrabɔ enyomtoɔ yɛ ɔpɛ sɛ ɔyɛ no ɛkɔsi yie na akɔ akɔsi pii na sɛ ɔba nkɔso nti ebi ɔmo anu saa ti maame akɔsi asɛwa yɛ nneɛma wɔn nyinaa de ama dadulumba ne nnɛ sɛ asɛm bi na ɔba mpo nti a na bɛdɛ ayɛ yɛ ne sumi na so anaa ti yɛ nyɛ obi bɛtena abɔnten na wɔkasa ne tia maame akɔsi asɛwa obi bɛtena abɔnten na wɔgu maame no fi ɛka nsɛm wɔn nsɛm fata abusua sɛbi yɛnim sɛ ɛyɛ ano yɛ sɛ ɔbaa yɛ bɛrima sɛ soboafoɔ ti mpɛmpiri yɛ ana mɛrima ɛna ɛhwɛ sɛ ɔbɛboa ama mmaa adi yie basɛ ɔbɛnya ɔbaa na ɔbɛwi ata nso mɛdi w'akyi mɛta w'akyi mɛboa wɔn adi yie no ɛntan si basɛ wɔn nyinaa against all these odds sɛdeɛ yɛate no yɛde ne no mba sɛdeɛ yɛate no na mpanyinfoɔ bi aka kyerɛ no na maame akɔfi asɛ wɔabɔ abɔsoɔ ɛboa dadulumba na sɛdeɛ yɛgyina yɛdi tum ɛdi ho adanseɛ sɛ saa ɔbrɛ no ebi a dadulumba nhyia maame akɔfi asɛ wɔ a anka dadulumba baabi a na odu yɛ ebi anko anu saa yɛn nyinaa yɛn ho videos bi a aba abɔnten studio yɛ ɔmaame akɔfi asɛ wɔ afie yɛ ɔno abi ɛde ma dadulumba nti with all this ɛbɛdɛn why would any sane person mesɛm ka ɛbɛn na obi asɔre abu maame akɔfi asɛ wɔ ne ntia aka nsɛm a ɛnsɛm fata ɛde afa yɛ maame akɔfi asɛ wɔ ho yes meka sɛ ɔdɔ broni ayɛ bi meka sɛ ɔno nso na ebi ɔdɔ broni ayɛ bi but abusua sɛbi o abrabɔ ahyɛsɛ yɛ ana adi no abrabɔ ahyɛsɛ yɛ ana adi no eti sɛ maame akɔfi asɛ wɔ ansɔ dadulumba mu ama na anu baabi a odie yi a ebi akono boni kura mehu no ama ebi ɔno so ama yɛ n'afam deɛ eti na smart chat sɛ yɛ adumɛ ti sɛ ɔdɔ broni ɛnso ayɛ n'afam deɛ waboa no sɛbi ɛho nyia sɛ obi ɛbɛka sɛ ɔn deɛ ɔta ɔdɔ broni akyi nti bubu maame akɔfi asɛ wɔ ne ti how dare you dabi ɛni kwan sɛ basa ɛni ba dodo sɛ o deɛ yɛ ɛman yɛ wɔn mu yi ɛman dodo sɛ ɛna ebehyia bɛrima na ebi a bɛrima nsa brɛ onya ehu ne ho ano nneɛma nya ɛnfama ne saa na ɔbɛka sɛ dabi nneɛma nfama ɔdeɛ na nso mehu biribi wɔ mu mɛta wɔ akyi mɛboa mɛtɔw mɛboa abɔsoɔ deɛ mɛyɛ bi a mɛde bɛta wɔ akyi ama wabrabɔ si dadulumba naa nyim tuo wɔ kan sɛ ɛbra mi wie mi nyim adi kan yɛ yɛ aka kwantuo mi ni ɔbɔfo nti ɛnyɛ daadaa mu mfie mmiɛnsa ɛte saa wɔ baabi a obi a wɔkyɛ deɛ ɔba adeɛ de kyɛ no ɛnam mu sikasɛm ti yɛso si yɛn nyinaa ka yɛ akyiri mu sikasɛm lumba no akɔ adomte sɛ ne nyim adi kan yɛ aka kwantuo ɛda fie daadaa mu fie mmiɛnsa yɛ report kɔ yɛn nsa kan sɛ ɛbɛ ohyia yɛ maame akɔfi asɛ wɔn maame akɔfi asɛ wɔaboa yɛ ama nyɛ ne ba abɔnten ɛnt sɛ nsɛm wɔn nyinaa na maame akɔfi asɛ wɔayɛ wɔn nyinaa ɛde ma dadulumba na nnɛ dadulumba ewu na bibi nti wɔbɛka sɛ ɛteɛ maame akɔfi asɛ wɔ a na ɛha atwɛn paa ɛni kwan sɛ pasa yes ɔdɔ broni ɛdi sɛ ɛmu ne flowers wɔayɛ adeɛ wɔn dadulumba awɔ ma mu esia wɔn sɛ yɛka no korakora abusua sɛbi sɛ ɛna bi no ɛka sɛ yɛn waa no sɛ akɔɔta mi akyerɛ sɛ yɛn waa no na mpo ɛte saa sɛ yɛn waa no a besua mi ka yɛn wiase a yɛwɔ yɛ bi duma mu a yɛwɔ yi nipa do wɔn sɛn na mɛɛma ti wɔre wɔn ansa na wɔn de wɔn awo bebree naa bi kura bɛɛma no wɔre na ɔno awo yɛde tum saa but only bibi
edu baby a yemfa ni die ma ye ni de se no odobo ni deserve de se fata ni bia no kra me titim sa but ma me akosia se wa sebi se de yate se empo ensase ni ade adadumba japade ya adadumba shase anu ye na oni na shase ye ya abia bia akwadu bia na ma me akosia se wa esika ne mo awom no se wa ye we nyina ne wo se asema kokot court abua e di ama se court abua se omo ye nyina ye no mtimi ekuna ti mo ma me akosia se wa ti a. But you don't know what you're doing. Maybe the MC one says, "Oh, me na obiya ina from the akwa." But then some support to do boni ma kwan so mo ma me akosia se ontia. It says no ba na akwa kan say one we fi akosia se wa da na wa bre. Na aye mo wan say biya bi before ya mamre mu ya ni bi ma mpan ni. And sometimes me trans ya busa say enti odo boni me sre one more the handless one more e kan ho ni ade. Enti say one mo ni ma be akosia se wa twi ma be akosia se wa could even be old enough to odo boni mama. Ni ye mu a odo boni one wo mpanyimfo won wo eka ho anka ho brase mu mama akosia se wa mi se na koma den say akoba se o mama nya hwe ebia that number on the one ye court me tell say na o pan wo dada e na ebia me betare hu bi ma court se me de ma wa no no pe ye si ye bia fa che mama me sre ye si ye bia fa che na obakra na me ye nyina ye busia ba chance ye nyina de ba wa fa try na ye nyina ye nkamom ye hwe ye be ya se obi akọ obeto ne yam ye ma me akọso ase wa akọ obeto ne yam na de odogboni so akọ obeto ne yam but the koba se despite drama me akọso ase we abring na obi ehu na koma na obi ya ne o man se fatani e be hu na video ba abonten na odogboni koto ne de ensa gu ne so ene ade ese ana ase ehuru ma me na koma ohu ma me bra wa bring na obi a appreciate odogboni so ya na famu de ma de medi kiaka. But then I am one of the people me say abusia abrabo ahyese e ya na fomo se unya boafo na obo aboso de du achi a e ya na so no mu yie e ya menye boni aye. That is why we should appreciate mama akosia sewa in as much as you be appreciate odogboni so no we say mama akosia sewa it deserve appreciation bia na fei odogboni so na the faction no mesre se de yie mu a umre mo ho ase na unkoma na enu na uti ambo pai e san say ya kan form me mu po sa asɛmpa sɛ deɛ ya akwadaa wo na odifoɔ akwadaa na odifoɔ nti mesrɛ sɛ odogboni ne mpanyinfoɔ ɔmomoa na wɔn ne maame akɔsi asɛ wanka mom na deɛ maame akoma bɛtɔ ne deɛ no biribi anya bɔkɔ esan sɛ sɛ deɛ yɛate sɛ maame akɔsi asɛ wan da dumba ɛna bia ya sɛbi efie ne adeɛ a wɔn atɔtɔ nyinaa ɔno na di mu ntintiman agyapadeɛ a wɔn ayɛ nyinaa asase na ɔno na di mu ntintiman mpokura yɛ wɔn bi sika sɛ lumba ɛbɛbɔ ne first show ɛwɔ Kumasi Cold from Polos mpɔtɛm hɔ ɛbra that lumba by mama ko se wan botom ska hwe place ka etu aye lumba bedun kan na so oba Kumasi ni na mama ko se wan botom ska won wan na besa e kan ojubaji mama ko se wan botom ska ense bebe na bia bitimi kan of game but ense bebe ayate sa bebe che se bibiti na that lumba apos for ni nyam mitimo ska kan obuhyen sa bebe no sabi apos for ni that lumba nyam mitimo ska kan obuhyen san se sabana tell you bebe papa se sure lumba bo no obuhyen no Teresa we senti na lumba obo show do obuhyen sadia omo mpene ma omo police obo fa that lumba ko ye no sabio ma me akoso se we ya ko obuhyen ekoko tieska ma police for jai Teresa ba police for jai that lumba e wo obuhyen it is ma me ya ye we nyina nene obo so ye bo ma ni tia uni se ma me so ye hu ko dia we ho a obo nya sun so ma me ti ni so afia bi ko obo nya sun so ti se mi nya ba odogboni ne mpanifo betie mi dia mesre ya mamle mu ya kan fo mu ntino dia tie bia odogboni make the first move no na ebe ma me akosi asewa na ni nyina nka mom na sabi ya ma me akosi asewa ko beto ne yam na odogboni se wa ko beto yam nyina amonye na bibia anya so bie na bibia etu nkotwe bebia da ne ntimi konkora ni ma no ya ba ko ti mo amode so se ma me akosi asewa no ehu hia munya isa ne ma no de nyina ntimi tu po na busia pan so na ayasem abuja pani kotna United Showbiz ani nsem bi kotu dwa na nsem na ha adwen pa so sense abuja pani kotna United Showbiz na akofusu e ka say maami akosi ase wan that lumba on marriage certificate no po sabi e no kre na wrong operating wa ashdown ho ya na tushem okọ bantima pro from ya dia e di pani bi tushem ho enti onye abuja pani kofusu there but say maami akosi ase wa sabi o American the marriage certificate that lumba marriage certificate in Germany no e no kre tushem ya bi kwati bi o ashdown go from Batman na kwadaroma we dey shem kasa that's one kind dey try you na e say say dey yatini the mama akosi say wa brother do ma hu pa na say talent here na ne mama akosi say what TV hu hwe United Showbiz ne ma
TV ho share United Showbiz ebusuafo TV ho na mo share United Showbiz na mo say ebusuafo ni ko fu so aka say maame akosi asewa mpo that number wa de nkata enye no kure na obi atimi yentu hyemu na omo ana akoto ahye ma hye bibi e wo Ashdown ni krofrom a ebusua o de sabio mesem ka wo ya so peni a nyame wo sawo na ka ensem hwe aka be nyame ti maame akosi asewa na wo hwe wo sawo be ne pa o dwen se obi se feel ho ebusua na mse wo wadaroba o dwen se maame akosi asewa da number ma e hwe wa se de omo ko be si aye omo e di adwen kwa be bo mo ti bi omo ti o na wo kasa asem maame akosi asewa ebusafo hwe wo sawo be no a e di adwen kwa omo that's man how kind there e say we dey entwe yi ese an say asem aba ye na ye pray sha asudie ye na pray hwe say nti ase ba ni na kuma ko ani magana tu pon a na busafe na se bu na de busafe na no se me ka wona so ye unifying factor o be kan se wo be kan na bom we ya ko ba say o kan sem amana kuru fa ni bia koma na entwe yi e be ya nka fa che kwabra e be ya nka pama me akoso ase wa che se wo tina TV so e kan san sem e bia me de e bia me ma dwemu ni se ebia nam platform kesi out na so nti em say platform no e de no ewura wo mu se me kan o ewura busia pani ko finsi mu e na ma me kan sa asem o sa bia me hwe de busia pani kan na me say nana eni kwan se o kasa e san se busia o kwa odi wa dance se ye busia o ko so lu ba na won tan ne kasa e bra na o ma me tia na ko wa na hu no onye obi a na ata ben no onye obi a na ata ne kasa sa se me kan o eti ma me akosi se one more the ball lu ba no se obi na be ka che busia o be de hu. Now, about downplay the services, the effort, the sacrifice of Mami Akosi Asewa. No, enjoy it. And I'm saying, what block I said, although we look at Nay, this is a be all condemning. Who name no sir? Also, don't be waiting. I will say, "Feel be odoboni." Now, all kinds of odoboni. No, any Mami, Akosi Asewa. I tell you about that. Odoboni is a full. Yeah, look at what. And I be who now be say, "Ya wari no, say ya wari no." Oni wo mamu basics. Na say Nay, I was saying, say you think say make up say, "Who name lumba sir?" Ena wabehu na yere maame akosi asewa san pese odobro kwa bia na ewujam de mani wabehu ne sa ti so obigina bontina aka se TV kase so wiase na show na aka se o maame akosi asewa e marriage certificate kwa ne lumba marriage certificate no e yentuhye na obitimi ebi Ashdown profo ne bantima na entwa ye kura ase wabu maame na nimtia e sa na lawyer fo mpa ejina de maame akosi asewa no na what downplay o mo credentials and so on but then po se court aka bibisa na ejemuni na e court wasem na mzalo ya 41 amoni agese bia be boko a edi kwan se wo a wo da busa no na the unifying factor no o ba bonten e be cancel bisa o cancel bisa na o ma se sia se mo busa bolo kai ablante bi ti baby no so esu se otama me akosi ase wachi a na o ya amana kwanya amana cancel mo bia ense fata be ni kwan se pasa e busa kwanya misrawo iye mu a entempa ni di ni abasa kwan so pa cha pa son ko pa ko ma ye ma me akosi ase o san se sa se ma o kan de entwa yi was only nimba sa say wa come at ase no and I say only nimba o na o me sa be fie ka kwa do wi entima me akosi ase wa nwa o de bo ano say bi yo ko de okon ma lumba be ye lumba ye ne wo wu ama mo ji sie wu na mo fa fans na mo ko ba ni ade uni mo hwe me se me ka o abusia say bi yes in obi bi no obi o lumba yo busia ni ai wona ye busia panya jitu no kwe o de panyin se ni obi bi no obi me se me ka na mo na mo kai obi bi ni de wa ye ni ye ayi de jitu ni ye say maame akosi ase obi anka lumba nhia no ase de lumba no aka no nyum no a ebi anka o me lumba ye ne wawu na busia panyin wanya ho ti UTV na se bi amansan boje osu ni ade na se entwa yi ni de na obase kwanso ni ye mu a bra bonten na efa chop akese maame akosi ase wa esanse obiegu eya esi ni pa ya ade a osaye so woni na ya men se de bi maame akosi ase wa mfo de a okode ma that lumba nyina ebu ano e ba that lumba na di one dance na se bi obeju bebe odi se busia panyin onyi maame akosi ase wa ya mesrel men se de bi wada roma afa yento aso aba funeral date won sensem on se busia panyin de o se 13 December e de ye ni because na on bibi de e just say fatu an ye hwa de eye da bi ka fatu ase eye manhia runabout ya ene cars ya free aboabo of the central mosque eba o mo free airport runabout ya de nyina ba o mo twwa ya na o hwe so bibi masi me ho bibi fatu an ye hwa de yes o se o hwa that lumba funeral date busia panyin 13 December no ya mo de sia billboard kese pa na busia esia sei billboard kese pa na busia esia sa gbe ya o de yen hwa ase kakra that lumba billboard na bio na ya me won yen twa for ye man chairman sai ya o mo che se Mr. Charles Kojofo that lumba ya 1964 2025 na ye no yes ye na ye no be ba so okay yen twa ni yes tu ye hwenye yes abusia o hwenye na o ya o se say ye mamu ye na
yɛmba mu yɛ ne fa chairman sign o de wɔhwɛ die ho ase no a wɔse sɛ Tuesday 10th March 2026 ɛwɔ Accra ɛna ɔbɛyɛ state burial ɛde ama that number afei wotu aso bi ma wɔse laying state na sɛ ɔmo wie state burial na ɛyɛ Yawada 12 March 2026 ɛnso ɛwɔ Baba Yara Sports Stadium ɔde that number ɛbɛto mpɛm afei ɛyɛ Yawada na ɔbɛsie no ɛwɔ paako so adehyia abusua ansa na adeɛ afei ne memenda ɛyɛ Saturday 14th March 2026 ɛwɔ Baba Yara Sports Stadium hɔ no abusua wɔayɛ yie ɛde ama that number adeɛ kyi kwasi ada a afei wasan aba bie mu na ɔbɛyɛ ɛyɛ n'asesom ɛde ama that number na ɔsi wei from the immediate family of that number ɛna wɔn de aba abɔnten abamutu yɛn abusua yɛn ni nkɔmɔ ɔyɛ saa adeɛ yi a ɛkɔ so yi a sɛsi a ɔyɛ saa adeɛ yi a ɛkɔ so yɛ abusua sɛsi a yɛ a yɛtwetwe nkɔmɔ yi abusuafo yi nso 13 December which is nyakopɔn twɛ yɛn mpɔ yɛ adomu a ɛyɛ mmɛmɛndia yɛ a ɛbɛn na ɔtwe yɛsie that number ɛna yɛn nka bi hyɛ mu a yɛn nam kwan so a yɛbɛpie ɛyɛ runabout so ɛwɔ ɛyɛ Kumasi Mountain so na yɛabɛbɛmu sɛ sɛsi a immediate family so a yɛbɛbɔ foforɔ de aba yɛ a wɔn kyerɛ sɛ 10th March yɛbɛyɛ state burial de ama no afei ɛyɛ Thursday 12 March yɛ that number ɛbɛto mpɛm wɔ Kumasi saa Yawada no a yɛbɛsie no ɛwɔ paako so adehyɛ ɛsieɛ ansa na afei yɛakɔbɔ twɛ gyampo wo yɛ bɔbɔ no ɔyɛ adomu a ɛyɛ memenda 14th March yɛyɛ yie ɛde ama that number ɛwɔ Kumasi Baba Yara Sports Stadium adeɛ ti kɔsi ada yɛakɔ n'ase aso sisi a baseball so ɛwɔ ha se yi o ɛna deɛ abusuapɛni nso ɛkɔyɛ yɛyɛ 30th March no ɛwɔ ha se yi nti ɛna me deɛ dabi a meka me sɛsɛ nana Sagbe, there's too much chaos, there's too much confusion. Yeah, surrounding Kojo so that number that you know. People do what every 6 months, 30 months. It's a year more. We get a car and just home something of your penny. Mr. Kasa. Oh, Tiasia, now what is saying now, Musia. Now we now won't go and grow. I'm on Tiasia Yajuma and Sana. I'm not premo. I could say that number. I'm going to more. A year. Maybe they're better now. Because people do what I'm saying, over a year March, also by December. Year passes, all kinds of year no cry. Yami at my 30 December, yeah. And I was informed just only immediate family. A year Baba start that way. How would they feel? Would you say to me that my papa tell you Exiana? Would you say we shall 4 years just say you must 13 December on the pass a bus on March? On Benya Papa tell you it. Men can say be a thing now, yen tear the immediate family they can. Then mom, they must can say, tell a year more. I was your penny. What they were saying now, we are the unifying factor. It should also serve as such as a unifying factor for the family. Today, I want to see the family of Asia. Then we now come and come and we now want to come. I'm going to be answering the one say now as we be now, we now come and come. And Sunday, we see that number yesterday. They will come and say, and Tiasia Maya, where you can say, where you say, what was up to see that number? Did he pass it? And you know, you make us any person, but I'm more. I'm fast with you, I don't think that you mobs up and yes, let's say, the Sunday about your so and Tampa to Mossy. Now, a glass of my captain's way. Okay, 13 December, only Saturday, we Mr. Temple. I don't play the movie. Times a year around Sa. Sabi am into one say in your my Abuja. I don't know what he's saying. I'm on query around the money, Mr. I'm on question around 13 December, a year about I don't know, Emboa. We present Kamusi in the area, let me be able to Sana a year to us because you say, Mamma Cosia, whatever call appeal. Yeah, and also that means it's a senior mind as we gain your mind. That's all kinds of example. Now, I year 30 December, we shall be a pastor to Sadano as we hear about me. Sadano, Tabusa, for your own Tiasian on bonus. On Benyakuma Paba Yenasi, a Pomba Crat, only a Copan of Betasi. The Inaya Kabum Yakumakaya, yeah, just some cross a house divided against itself. Cannot stand if here white channel and to any now. Keep us one of the penny, so after penny. Yeah, we need to also be to an so what a Roma. But yeah, no, this is in Ankasa. Let me be on your boko, let me be on so and yes, be a honor, not be and yeah, come far and so. And I'll say, Osia, or quantity evidence swap. Nipa be the papa share them, cancel the papa share. Young kind of French. And tell Mamma Miss an a year, and who for you but told that. Yeah, you who Mamma Miss an a year for you know. That lumber near, that papa she giant cheap. Now, I have mamma snap and poma for soup. I can't be, now mamma for snap for soup. Just a number tium, never share tium, number tium, papa share tium. After your own patients in the bra, number papa she, one nam aircoba, and reports are only a bank, no bear which I say, that number mammy, mamma missa. And for papa she send it back, I'd never tie him, son. Or your phobia or change your hole. So you know, you're being now phobia be an almost a brabasia. Now, your mamma no for me said, yeah, just a woman a back. Yeah, almost cow with Yana one.
ebi a asɛm to wɔn ato yɛ asɛm to obi a ato yɛ ɛda sɛ yɛn nyinaa yɛbɛyɛ abusua baako yɛtwe yɛn ho firi wɔn nkyɛn a ɛnyɛ yi ɛti sɛ deɛ yɛnya ne nteɛ sɛ papa hyee maame amesi afa ne sɛ ne ba ɛsiane sɛ na wɔn nipa bɛrɛ ma apart from that number ɛka ne nyinaa bɛba taa abusua no ho no wɔn mo ɛhyɛ a stronger bond ɛna mo di kɛ sɛ nye obi bibi ni obi bibi ni deɛ wayɛ nie deɛ papa hyee na ɔka abusua no ho yɛn mpo wɔnyɛ abusua ni by blood ne mom that lumba ɛka ne bata ne ho ɛne kɔyɛ ama ekyirem sɛ ɛsase mpɔ lumba ɛtɔtɔ yɛ ne adeɛ no ɛsɛbio na papa hyee ka ho bi ɛna wɔn nyinaa nam na watɔtɔ ɛma lumba ɛgye ne to mpɛko pɛ na ɛnyɛ sɛ bi ɔno kora ne pɛ edi ɛyie n'akyi ɛkasa de ma abusua no bi na emu abusua no immediate family na agye ato sɛ papa hyee wɔyɛ abusua no ɛho nipa wɔn agyina to yɛ a wɔyɛ abusua no mu family confidant a wɔn gyina to na wɔn ka asɛm kyerɛ no wɔn nyinaa to anamɔ to ɔka ho bi wɔn nyinaa fi mu enye yɛ a ne bɔn ne sɛ deɛ ɛtɔ kyema sɛ mpo asɛm sɛ bɛba lumba bɛyɛ nyame dea na abusua na yɛ immediate family that lumba nua ba maame akɔsia bempɔma afei ɔfa yapoku ni wɔne aka nyina bɛka bom sɛ papa hyee ɔna yɛpɛ sɛ ɔkasa ma yɛ eti baabi a asɛm bi ɛsɛ ɛka bi a ɔkasa ma yɛ a ne bɔn ne sɛ ɔga na ayɛ sɛ mu bi yɛ mpɛ no korɛ ɔho ɛna menim sɛ papa hyee sɛ yɛm sɛ ne ho yɛ amanfoɔ yi dada ɔbɛkɔ tete na amanfoɔ di n'atɛm ɛdeɛ na wayɛ nti amanfoɔ di n'atɛm ɔkasa bi ɔkyerɛm sɛ nyɛ ɔno ɔnkasa ma ne ho that lumba nua ba maame akɔsia bempɔma afei ɛyɛ ɔfa yapoku yes maame gyina Gemfi ɔma China ne wɔne aka nyinaa na egi ne sɛ wokasa ma immediate family a wɔn de saa bɛbɔ de aba abɔnten wokasa ma wɔn eti papa hyee ɛte United Showbiz so a ɔnte wɔn sɛ wɔn ana aba sɛ yɔnko mu na ɔbɛkasa yɛ a wɔkyerɛ sɛ wɔnyɛ busuani daabi abusua na eyi no te sɛ ɔwɔ asɛm deɛ ne yɛ adrɛse maame bempɔma ɔfa yapoku nom ɔmo na ɔsɔ no ɔmo ɛwɔ bi kan sɛ ɔmo na eyi ne sɛ papa hyee ɛnam sɛ ɔwɔ deɛ wɔn ne yɛ nea na atena busuani mu a mpo wonyɛ busuani sɛ by blood deɛ nanso sɛbi ɔbɛka yɛn ho eti kasama yɛ na ɔmo na ama nsa tumi nya wɔde ne ti ɔwɔ asɛm bi a ɔmo na ɔsɔ ɔmo ka na mo so na bebree na edi papa hyee atɛm ɔyɛ sɛ dɛbi ɛnte saa na yɛmu bebree meka nkura kyerɛw sɛ sɛ papa hyee si ayɛ lɔya to yaka yɛ atɛn sɛ papa hyee esi yɛ lɔya to lumba wɔn mo animu ɛɛka no wɔyɛ lɔya to lumba de abɛsi dɛ na abusua ebia yɛnya bisa wɔyɛ abrabɔ mu a ebia nka yɛtu mpɔn yɛnya bisa ma ɔmo yɛ lɔya ama yɛ a ebia nka nyame adom nipa bi afɛ anyɛ hanam ama wɔn si eti mo mesusu nipa papa hyee atɛm esan sɛ wɔn deɛ wɔn ɔma ne ho wɔn srɛmika na ɔkyerɛ sɛ maame akɔso abempɔma dadumba nua ba panyin nti ebia yisɛ bi a ɔnte asɛ dadumba nua ba panyin oni sɛ bi a wɔ ayie no mu di a ɛna bi a wɔtumi akasa tia papa hyee na sɛ dadumba wɔfa ne mpɔn wɔfa yapoku oni sɛ bi a wɔ abusua no mu di a ɛna wɔtumi asɔre akasa tia papa hyee esan sɛ papa hyee ɛne ne ho ɔkasa ɛde ama ɛyɛ wɔn nyinaa ɛso ɔtí ne kwan sɛ ɔbasa sɛ yɛtu bi de ma ne wɔn sɛ yɛka bi ɛde ɛma ne wɔn ɛnso ɛwɔ ɛhɔ nom esan sɛ wɔn sɛ abusua no kora de ɛyɛ 14 member immediate family committee bi aba na saa 14 member immediate family committee no papa hyee ka wɔn yɛ kenkan wɔn ɔfa Robert Yapoku Gemfi ɔno ɛyɛ datu ba ɔfa ɔka committee no ho afei Mr. Ernestina bempɔma fosu datu ba nyaba panyin ɔka immediate family committee 14 member no afei Mr. Mela Atakora Mela ɛyɛ datu ba ɔfa ɔfa aseɛ panyin maame Faustina fosu ɛna ne ba ɛno no ɔka ho bi afei Mr. Yakosa ɔno ne papa hyee no ɔyɛ family confidant afei Pastor Sami Gemfi ɔno nso ɛka ho bi afei Mr. Emmanuel Buete ɔka ho bi afei Mr. Adomako Nyamikyɛ na Adomako Nyamikyɛ lumba kura kan Adomako Nyamikyɛ no ntufue Adomako emidi machi gya wa sɛne kwa ɛne mo di nkrada ɔka ho bi afei wɔn biem maame Georgina ɔka ho bi afei Mrs. Gemfi ka ho bi afei Nana Hema Georgina Nyanten ka ho bi afei Mama China ka ho bi afei Nana Efia Kobi ka ho bi Mama Kunadi ka ho bi na afei Mama Esther wɔn nyinaa ka the immediate family wɔn 14 member committee no ho no yeah papa hyee ka ho bi eti afei sɛ wɔn se nsɛm wɔn nyinaa bɛtɔ dwa na abusuafoɔ na wɔdidi wɔ papa hyee mu ɛno nti wɔn gyina ka ɛyɛ 14 member committee no ho sɛ ɔnkasa de ama wɔn yɛsɛ wɔn abɛgyina tɛm a ebia na yɛ time bi na time no but let's face the fact let's be honest with ourselves sɛ abusua yɛn yɛ hwɛ dwumadie paa nti yɛn ho nipa bi yɛn busuani bi ɛna ebi a wɔyɛ nyame dea ɛna ebi a mesrɛ me ka ho sɛdeɛ wɔn ka no wɔn so sɛ biribi atɔ kyema nti wɔn pɛ sɛ biribi akɔ so ne kwan so nti kebe yɛ di anaa but yɛbu sɛ yɛn ho kura sɛ nti bi tie o maame akɔsoa bempɔma eti ɔtanye nua bɛrima no anaa bi ni sɛ abusua yɛ dɔdɔ lumba kyɛn maame akɔsoa bempɔma bi ni sɛ yɛyɛ wɔ abɔnten yɛ dɔdɔ lumba ɛkyɛn ɔfa Yapoku bi ni sɛ yɛ dɔdɔ lumba ɛde kyɛn abusuafoɔ ne maame nyama gyina Gemfi wɔn yɛ aka yɛn no lumba kyɛn wɔn nyinaa but wɔn nyinaa na atena se ɛna wɔn sɛ deɛ yɛnim deɛ wɔn ho yɛ nti wɔn nyinaa bɛsɛ kyinkyin a ɛyie no ɛbɛ so abɛyɛ a ɛmma na wɔn pɛ sɛ wɔn yɛ nhwɛmu de kɔsi awie eti sɛ ansa ka ebedi wɔn atɛm de sɛm ka wɔn yɛ di papa hyee wɔn atɛm no ɛna yɛ mu sɛm yɛ mɛ wɔn yɛ mu sa
bien ti kura a wɔn ni abe na wɔn bɛta so kyinkyin a ɛyɛ no wɔn to wɔn bo ase na yɛnyɛ nhwɛmu wie ehu deɛ kum lumba nsa na afei yɛnyɛ nhwɛmu wie ehu deɛ akɔ so bi ansa na yie na akɔ so of course ɔmo ayɛ ti yi abere bi asɛ ɔdo ha no kɔ ase a ne nyinaa ka bɔ mu yɛ deɛ kyie ne yɛ so pa yɛn ho yɛn ka no kura wɔ yɛn mmaa yi mu yɛn ma no kura na ɛdi ti na aba ne saa but abusua fairness justice ebi ebi lɛsi yɛ di now pɛpɛɛpɛ yɛ ɛne sɛbi tɛntɛnni a ɛyɛ ana ha adwene pa nti yɛsrɛ mpanyinfoɔ sɛ ɔdi ɔmo ada roma ɔmo nyɛ akɔnya ntie fani afɔ obi asɛm saa abiri yie ɛbɔ so tv abusua panyinfoɔ ɔdi wɔn adanseɛ sɛ deɛ ɛkɔ so nyinaa yi ɛyɛ nipa so saa abiri yɛ ebi a na akɔ adwene kakra ti yɛsrɛ wo ma akɔnya na etie wadehyeɛ no wɔn nsɛm ɔmo ha na mo nyinaa mo kɔ bɛnko mu ɛbi bi anyɛ bɛkɔ ɛbi bi anyɛ aso ebi di ne kakra wo kuma se ɛnam di ama ne bo yi ɛbrɛ efie kan sɛ dwuma kɔ bi ada roma ne so yɛ asene ɛbi adi dwuma di ebrɛ ɔdi kan ɛyɛ obi to ne ntɛpa sɛ okuma se south central junction abusua nsɛm a ɔpa atade papa ɔpɛ pɔ papa ne pɛfu papa simika ɛkɔ obi to ne ntɛpa sɛ okuma se south central junction bi onye bɛyi okɔ a kakra bi ekura bi abunya ntade papa ɛne papa papa ne bibia ɛnso ayɛ bɔkɔ ɛde ama wo saa nso ɛna mekanfo ɛyɛ Better Grace Financial Services ɛde ama wo Ghana fa mo America Ghana fa mo Canada Better Grace Financial Services ɛyɛ intermediary financial group yɛ ɛfa nsɛm wopɛ sɛ wosie sika na wonya mfaso bom firi mu de amesrɛ fa wo bata wo fa insurance wo nsɛm so ɔma kwadare wɔ media paa yɛ ɛni asɛ to obusua sɛ wohwɛ me na afei wowɔ kateaseɛ nam na wopɛ bi ama no de ayɛ boat anaasɛ woba mesrɛ wo number bi ɛto dwa anamba no frɛ ɛne ɛtwa gu ɛwɔ fɛ fa no frɛ me na aberante ne obi ɔprɛ ne ho asɛm ne paa ɔmpɛ ne ho asɛm so nyame na ɔyɛ ade sɛ ɔbɛyɛ adwuma ɛde aboa ne ho no ebi aka mo nsɛ na nti mesrɛ wo wowɔ teaseɛ na ɔno bisa mesrɛ fa no frɛ anamba no frɛ me nneɛma kora ti aberante no ma ɔbɛyɛ adwuma no de ama wo na afei ɔno nso ne nsa akora no na biribiara ayɛ bɔkɔ bɛpɛ me yɛbɛhyia nyame ka wo maka wo bye bye